Odofo medase pa se abribia wonya mre edo afidie eto Adom TV wo twen me na asenkan na nhira nkan ennesoso no me ya ka kire wo se madwene ho ahwabrabo mu din ahwabrabo de toto enua eba ho na no me kwakura bi ewo nweso ewo nkokọ abrem kwan no so na me kwakura ho no me koje asase ena me bo koko atodwe wonse me ka atodwe won TV da ye ka atodwe a se odi koko aba ehefom na wo kura no na anyini na me kan ben fie enani ena me ko bo koko na atodwe ena me pe apafo wo hwe efu no so ena me kai koko na aso a me twa budie abrabo we mature with time abrabo we mature yenyini emre so enti embrace every part of your growth processes and create them as lessons for your growth. Everything in life matures with time. Ababa yebo obia wabrabo bedimu asafata emra wunyini no. Na ye du bebia ka se wo de wapo subemu, wapo kasemu, wapo empo eniyemu, je se wanyini anasa. Ye wo woni a wona nyini mfiemu, they've grown old. And the one here when you a poor so they've grown up. Why now you? Have you grown old or have you grown up? Papa, you be to papa 30 years, 40 years, 50, 60. But now one poor. They said, "Dia, engineer and swaba." But Chira will say, "Mekotobo koko aba ebo atoje edeshe form." Ema koko no engineer be mfie me nsa na fe metwa koko. Minya so mfaso. They say cocoa no it matured and bore fruits. And ti cocoa na me ko dua no cocoa mpo anyini aso aba na nipa da sani. Wanyini ababen e na okasa eso. Ababen e na nyansa ekura wafi nkwada brem se eso. Ababen na wonsa no adwuma eso. Ababen e na won ne ye eso. Eno na be kire se wapo na wo da so yakwada. Me chiro se bebre yanyini oseme my birthday 25 20 18 30 35 unyini you've only grown chronically but you've stunted growth emotionally, mentally, spiritually and even emotionally. Bebre yanyini wanyini ye pa ba ofo na tinka mu a oye nkwada ofa ne kasa mu a oye nkwada ofa ne ye mu a oye akwada ofa no sunsum mu a oya akwada ofa ne kra esiwa akwada ketekete ntina wo brei panimu akra nkwada suba be da bubra ensuo bi abo na akwato amfama bi abo na akwato panimu se wotimi nyini wo nyini nyina na wo pe kwan a susum wo kra ene wo adwene na wo nyansa so be nyini aka bomu. There must be a commensurate growth process for your body, for your mind and for your spirit. You are not just body. There should be a commensurate. Make a commensurate to say, except wa brabo a wubu no. So wunyini emfiemu a, na wunyini atinkam, na wunyini susum, na wunyini okremu. Ene yaka say wanyini no wapo. Koko aba me share form sa na nyini ye. Won say duaba no e de ehini e share form. Ni hini do form e call form no, ene dua no sori pagya ne mu. Enframa ebo, ensuo to, owi ebo, eno ma sa be no ma koya no wo so, na ogina so, ene wafro ayedua kese a wosu koko aba metie sana brabo so tie obefa ni omem ebi wo hamframa bobo abrabo so ebi wo nsuo beto ago abrabo so ebi wo wia be show pa abrabo so ebi wo ane enye beto ebi wo ha de won pen na bebo abrabo mu ni nyina ka ho ono na wanyini waso aba jai se wo nyini na waja wo nyansa atu ba bie jai se wo nyini na waja wo susum no wo kra atu ba bie na obosobo I am old and today wanyini a da di se wanyini e wo suban mu wanyini da di se wanyini e wo kasa mu wanyini a da di se wanyini e wo susum onyi onyini bia na onyini wanyini a ware be kire se wanyini a wapomudin be kire se wanyini a nioma a wota ahwe nioma a wota tie be kire se pani ana akwada wanyina adwuma a wo yo no nsusu so be kire se wanyina na sa wo akwada onyini enkire macho
onyini enkyere tutu asem onyini enkyere sebe krono ene sebe tafra champion so manimu a enkwasasem a wodie no etimodne ne pesemu nkyere enkyere onyi akyere nyansa da montuo onyini kyere ahobrase onyini kyere obi a wo ahofama ne wodo enyini kyere wo a wodo abrabo asiwo amanfo hwe so a wobubura ehunu se abrabo obu no ekoye ise wanyini apo wo panimu wo ye bema wo ye oba wo ye okun ne oyere wo ye obi a wo ye efra ho parent kwamben so na wanyini akodu se enkwada ben wo no ehwe bi foforo wo ye director obi ka director director wo ye manager kwamben so na woni edi wachi na ehwe so ebubura na akoyie obi se wanka MP waka bodin nipa bi a wo hwe ne dai ka che won se me ametiwe kwamben so na mebubura na obi ahwe so na ne ho aheha ano na waka se me ho akwa we ma me ho atome che se wanyini na nsa onipa bi a wo ba abrabo so obeso aba wa ma se oba akwada abri biara na wonyini mfie so nanso wo mudie untimi nso aba enti abri bia de chi bia no hwe hunu se ade chi bia ma onyin foforo na nyini suban mu na nyini kasa mu na nyini sunsumu. There should be a commensurate growth process physically, mentally, and spiritually. Then you can say you are aging well. Then you can say you are maturing. Maturity comes with emotional maturity. Maturity comes with physical and psychological maturity, as well as spiritual maturity. And I bet you can say wapo. And I say be as they make myself come biom. The person we sing ko jana day. They be sound senti ma partners ma po manyini. Opa suma no say na bayemi dey. Entimi manyini. Hwe ma brabo mu a ma po. Me po nyina ya ntare a me hye me dress fine. Me tika akase mu. Ye bobo me so director, archbishop, apostle, doctor, pastor, ni ye bobo me so. Nanso me mpo osunsun. Ye bobo me so professor, manager. But me mpo won ni ye ni atenkam. Nti eba no honam a manyini mapo manya abodne ne susum ne atenkam de me yakwada se wotimi sori prekope na bisa se kwamben so betimi apo o matenkam be susum ene empoma adwene mu se nyina ehunu se suban we efa akire di akire ya ya brabo beye abadworo ebadwuboko de nti aye di apinie aye brabo bo me se bebere anyini honam epe honyamu anyini na susum ani adwene mu na atenkam de yenyini tato yakoto krane ya buru ye ho ani ye twa ye ho anu ani se ye ko bansa because yenyini bebere enyini